manga de she mamu nyina bareba abrabo Fapempong dwumadi so mani tu ade down dwumadi ne botai pong nyina ne se ebebo a okrati asefo biara watu no ho asi ho so obema no kware trodo ne odokan afa no mumu akwani asan horo nyina raso midinga ne Fapempong achampong ene yenya eye papa ni mpong kini Emmanuel ankasa ewo dwumadi so ye dan ye ho ba ne akachi ne doso o ma de se ye mamu nyina akwa ba bi oreba abrabo Fapempong dwumadi so kin oda oroma ye mo akwa bo esanda wasi bio yenim se wunya ye den pa na mankasa kura me won se bibia wadawroma ye befre obia no ugya ne awoye bia na wode wo ho abo afore amayen wodwumadi so odoma nkoma na ode oba ye awie yase no nankasa bibiara nam dwumadi so nti wahwere no oma ho pi eda wase sanda wase bio ki Emmanuel nkwaso Ghana man nkwaso Abibinyansa nyinara nkwaso ya kan se wi a betati udumadi no na buachi bisa na odi e fahi mame kopila na buachi kakra na odi e fahi de ofesi e fa bia na ye bibifu ye mbisa ye ho se ye kase obi ye obibinia e kire den na mu obi obibini bibini die ni petuntu owia e daoso na ye kan owia so ankwan bi kura na sa ankwan na bi before mo ho ba ya toto nyema be bire ajeje mu na ya ye mobo sa ankwan no ene bonsam na ka bonsam so a ene ade tuntum na ade tuntum no so eno ne nkwa eno ne si obi e ne su kosua oguni kosua na eno ne su a unwa de bi nti obi ke so wapo obonsam no di agwere obonsam na ne si na ni so na enti de bi before hwe ne se enka se wuchire sum umpe sum munyuma ne mo ka kire nyankopon so ma osum munyansa sum munyansa pa wapo sum bio ane neche sum munyansa ni yes eno ne bibifo nyansa hwe abibifo ato ne ma bebre ato na aya na ye medene ne ma bi piepie on se se ge ni ade nyina mra abibifo ko ho se nye wow azofo ne kutia o emra o ne mema aki wo support obibi ni wapo ade a me dia ma obi dia de foforo bre wa se wonye we omwa be sesa ye nyame ya mamre enna ye duane what you say ya mamre ni bini obibi ni bia ejidi se aware dodo enye bone be matumi ware edunan e depende wa ho oden ni se de obetumi ahwe sa ya wona kwasi bro ni se dabi mu mabedi muso memenshi shemu de be ma bia nware baako for better for worse men nware bi nka ho ena bibifo se oyaje atum na samu yesa mo beko yen papa bia wotese yen na nimu fefefe ni tirinwi egu na chi enchen no waye gold kuro ayeko nante so uko nante so kama na mumu gold na hihye ho ne de ye bosom tumi boni de akiremu ntutu mra na mo de brayen ya ye kwa kwahihye kuro fufuro bi amamo a ehwa first ne ba bi amoti 419 na mututu goldi ne de ma ene ye president tutu goldi ade ma won se omo kwahihye kuro bi ehwa de ye nante saasase gold nku anti gold nam de bre de kwahihye kuro amam omo ko man fa hihye na omo de kogu ho museum na ye tukwan akɔhwɛ tue sika sɛ yakɔhwɛ gold museum yakɔhwɛ gold reserve wow bawo bibifo adwen de wono de aware ba ko bre won owie no san be ka kyerɛ wo sɛ
anyame bi sisi mu fie ye frɛ no bosom ɛno na edi mu nyanti mu ntutungu na nyame na soma ne ba bi aba ɔno na mu gyi ne di a wo ha onyina to ayɛ dɛ atwa abibifo so na ade ye chi ni sɛ ye mpɛ kom empɛ yare enti wo ba be gyi Yesu ne di a ala ne di a Yesu ne ye nkwa bodo wa main straight na kom ne wo eni ye nkonkodo afuo nya yi bia Yesu ye nkwa bodo dia ye begyi na di na kom ne ye bio ekom dia bibifo ana be bifo ekom ne ye ekom da so di yan sansem yom bekeka kire yen omu yi nkofo gina ho eka sai se yanto ya bosom nyina anto ntwene na nye wo di akire pe obekọ nyame bi ode baa o tuntum ne nkyɛn ɛhɔ de egya da hɔ ebe show se pefe ɛna nkofo ya san tenase na meka kire wo mu tie program nyina se menye wadwen se nyankopɔn na ehwe wiase so control wiase enipa na control wiase o tirem sen COVID-19 bai. Nyame na de bai na nipa na de bai. O tirem ana se nipa na de bai. Nipa na de bai. All of a sudden, nyame hihye nyina abu ase. Asoro bi ankwa asore. Social distance. Sofo bi amprichi bio. Sofo be na tumi gina ho se. Nyame asemunti ye bekọ na COVID nyaye. Obi ani ho. No small bishop akosia. If you could share 5. Yente COVID ye nipa na de bai ne se hwade ho. Yare bia ba wiase a. Eka wo system ni mu. Ebedu akire no bonse nipa bi ko ecope treatment ho. What is a COVID ambulance do bi ko COVID na ache ne da. If it is a COVID ko en. Nipa ne kreti. Abrofuru na control wiase nya nyankopon. No nyankopon de asase wi amanipa se nipa na se na dwen na ye de obetumi aye e de aboa wo ho aboa wo ma ne wo nananom na ye bibifo no ye ndwen de beboa ye ho aboa ye ma ne nananom because obi abeka akire se sisa onyame na sa ankofo no mu bia nya sika na om se ye kura abrabo na ya funu ye ye menwale kura wale kura sa amfa so bia ni so ye a mema ye bewe ye ho na mema ne mema eda eno omu anya sika wo mu na bua IMF wow World Bank kom sika ne ade gugu ho eno omu se ye no ye de bibi ba monji ntum ena wiase agiatum sa mu na sika ne kura mo me ka che bibifo ne se woni sika wo mobo wo sika ne control this earth enya nyankopon ti di omu beka no ena wiase eva de ti na nyankopon ahwe masankrofo ne control ni wiase a wabo what the power ashe ni pansa sa hwehwe tumi last mobile no me nu ye video bi ka kiro se nyame sa hwehwe tumi ye ka tumi na enema mienu so obenya pomuden ni sika di si ade aka ye se nya bibifo e kofa ya pomuden kwan ye fa so hele ni pedua no ekua bibifo ene ye gya to wo se ye kwayen haban ho a awrahu o kwati haban a eye bosom odo sa keka nunum a enye nyenya eye bosom ne mama nkukọ ọkọ ho so bibifo odwane ena sebe emprebiasa kanepin won so a won fro won ho se omonim haban no nso nimdie no wo fom ena wanfa kwan santo haban asana ate a enye adwuma ena wanfa se egwan angwa we ena wankwate na homache ena wa monekeda no scientific proof no baseless me say entro wow me haban bia no amede sedie ne we kogu ase there was spiritual one bi wo ha o person ni haban ni communicate ya there was a spiritual one na say wo kwati asa atuade a masa sedie ne bibia ho hia unim the proper combination of the herbs yes kofu ya besese nyame ya na yese banchenye ne nkwala ni maiwe imranti abenu ane bi no omudididi obiri bibi me nkobo na obi aduane asai bo indomie fufu si ho no obi di biribi yesi bibi the pieces or pizza yes okay jumedi so your body pepe yakọ anim wo di sa aduane bra bo di apese ni kontomire metu emenya kwala ma 30 years hey so me I was a small boy keep this on you slow what is it ene ye jaye di pizza unya stroke unya hepatitis ubenya but time ani eputon kontomire ni abedi kwa unsusu ano fever of hin ebecho
kidney fi he be say o kidney na sen anadwo kosua o de afra pizza ndo dik sardine ni kosua ni brudo nyina afra o kidney be say enti na be kidney disease aba me manfo muntie me wate na Emmanuel I am the great healer man kuma se mabua bibi man hwe gay one the enti me say so omogitum no ya nananum ware dodo obroni abeka kire se wo be ko heaven nti jai na ye bone one man one wife sa na me ani bi nso bisa se na de na ye ma wo so kure untumi nya hwe nti anokure woti asem na me ka kire Bible mu agidifu eba mu nyame ne wo nante ni nyina anim se o ware dodo ye papa Jacob ware 4 Abraham ware 3 Gideon o wale 300 ne mpena David 19 Solomon 1000 o ba Bible manyankopo busa Solomon se de na menye mo se mepenyansa busa Solomon nyansa de ba ko ye ye masem tie kanya menyansa ye masem yes king na meba the next time am baba be wura num king fa ye wura mu kakra sa ye ma obema onimu ma no odwen ma bu ma no be ma wale ba ko mu ma oh tumi ya na di ope be man chop mu no pa wo ma ba se ma ne doso a we twin because be ma ope ma no pesika na onya sika so anu abobra Pedro mi tia o baby a obi a akra ya tia so what ya say enu ntia ma wo twin future ne ba we sem de ni ko university we sem de ni ko say sem go da bia na wadwi ni mu ye de ebie adwo agi mobile phone we gi credit we ji sent wo be pay duma aye na we na yere ba ko mfa no ho we nya bi adwo o mpe ko bibi na wuntwi na yere na tenase wa ye bima nyame adifu eba empo yesa enti yan se ka se Israel ampa de anka Ghana fo na ye Israel fo because David ware bebe nyame bu amfu okay kana kwasi buro ni se dabi ya the concept bi aba monye ntum ana na be mama ko heaven sa kwasi buro ni ya sa bran ho aba bi o se oh ma basisi ade we sumoji e be boa mo pa eni so be ma ne be ma ware a oba ne oba ware a eno na ye monye ntum ena wo sofo gina ha se ye bone ye nananum breso no wo ya sa ade ne ye be si wabo enti sofo bi a be condemn bi a wo ye bibini eya nyame nhira ene ma members nwale bebre neja Yesu dimbo koja konodu didi na won ka se ge nya dia wa fairly totally because ukonya master na wode awale dodo se enye bae no na wugitum di Yesu dimbi o se ja konodu antonya majae no wajae no no na sade ge ya bro kin ya bibifo ya mamra nkasa pa ye den ya mamre ni ye wo ye nduru ye wo ye duane ye ya ahonhom a omoji otayechi ti na yen ye som abode nnua we tumi wo ye ntwa na keke kwa ye we ahonhom tim enim se ye honhom ti ahonhom bi so wo baabi omotena se bu we ahonhom wo nti ye no omo nkekasa asuo brem mi twa wasuo na nsansan bi to ye man mu ayente ase ye sro bra jiwa mane ne beyi anisuade hunu bi kire nse adenti na yare abaye man mu sant yare ba okonfopani nchen beyi kire na ma yaduro ohene ene ne manfo akoye ade we ya honhom semuni obroni se maye nkonsuo no honkoye bio na emom no ono de nche foforo aba se je Yesu di je aladi uwi odo ba ko nu nsuo no wansam foro boni bia waye bia ho ate nko ho bio okon ko fra hombone na da ma ode ekohyem na hombone na dwane ana wotim ya mamre ba ko ya to atwe ya jinsuo ahodo ya nu mu communicate bebi che ya dwane nso na ye nte ase ya konchen kwa bisa ene ose men kwa bisa ode hye kokko mbo Yesu din pebejai o yale ya mamre ni bini ye num se me ade atwa me a me de champon to so a ebitwa ye de we kire ofri mofrase osisi ye wo ya kofa ntumunum ebi frɛ na fama fa kakaduru kan fa bisa no ebinum osisi ne be dey ebekɔ ya mamre ne ye niema ni ene obroni se dabi ukokɔ wai se adua na tumi honhom bone tim
bra drugstore beji aduro no me de ma ye na aduro kama no na ye papa na mmom de ye haban na wokote no wonnim na kote ahonboni bi otie kire bechi wari nim na sia tenten na mehu oye tum obechi wari na sa honhom no edi wachi a ukojem eja tututu bi ne de sa honhom betumtu betum na bibifo ejai sa niema eye ana broni na so ya jimi nkofo e mento sabio oh na pempen wo se le pen ya sa wo madwen ti yemfa de foforo nko omo beduru ha na omo se yi nkofo na ni ya ate ase ya na ka se obema ne be ma da enye because Sodom and Gomorrah mema ne mema da nyame se no se ya mpa se nyame ni ma mema ne mema da no se wo a Sodom ta no mu 2000 ene give wo yese na de no nse wi ase dabi yesi ankofo ni kura sika yankanka kan kire nkofo ne se abibifo ne se ma anje sa ade na antumu a sika egu World Bank na ye de bobo besia ye mamobi because anye sika ye give wo ne dia ene na senka bibi ma age ehu edi se sika fre hin na eba oduma nkoma di sika gu asasim ebi se obe ye faam ebi se obitu agudie e wa agudie ni bi ene yesu yemfa nwu ha mosumo mehwe bi na muntu yaka ye be ko yenim ba mpanimfo a edi yenim no enni sa enim de no how so mbaji atum se no abrofo no moye niam bi de omo yeye Boma be dada ye dodo nti yen go back to yen nananom niam say yen Sankɔfa yen preach yen wale dodo yen ye yemfuo yen ni yeduane na senka ye preach ana ye ka bibia fa ye board ye ho e fa ye banche ho e fa ye bayero nke enye ba yefuo aduane be na edasini fufuo Ghana ha Ghana ni bia mamente sugar aduane be na wote ho a na wo se wo pa edasini fufuo kin sugar Babo sugar so. Yana nanu mamamre ni omu nyansen no se oba di sugar ni amo se ye adwo e meni o na benya wo de epua. Fapem wo de wo yakuyapem ni po. Sa pepepe. Na wo te yakuyapem so. Kakra. Mento. Penifo chene ko bisa. Se sa ya ria no. Wo ya branti wa na wudi se kwadwo ja na wo hwe ntumi ngododo. No kware pa. Sisi mu betwa kuru. Ntumi ni oba na obema bebba da birijo. Enti na ye nananom om se bema ne di ade ede. Esi kire nyi aduane. Dabi. Ye aduane ade nchina gum. Ene mranti wa 25 years no konom Viagra. Kin, den na de esikire ene niama enya na nkan ya amamre ho no. Den potin obetumi de afem kakra. Na ye ya sa niama nyina ne abedan tastes nipa ja binum jaya wondeng. Inside the human brain, it should be a friend the glucose. Na saa niema aduane bia obedi bia dane asichire. Ja body mu nyansa pefo no na free tetete wo Egypt no ehunu se asichire ye manipadua na nya saa asichire we artificial one. Okay. Eno me so yemfa no nkoda da nipa. Ti wo mo ba no eno edesene nchene. Ba na ade ye nananom pepa ye nchene. Okay. Nti ye ka koku a nchene ne adigum. De bibia nchene ne adigum ana ewo. Ti enya ewo a nti o mu se wo na de no mu akreti se asichire yempe niema asichire no mbenya sugar king. Sugar se no na asichire ni wo mu mo yentwemu nsuo no ne mfa nkoda adam so mu ni we mu. Na nse ya adwene. Na bibini adwen se no edin enti gise wo de na ada bi fanyansa kwan bi so epesika bi kura de control they say gay sema mo ya Ghana fo anyi na Ghana fo asofu do mo anum mo de mamo nyina mo hwese mo nya sika wa bro kire bi wa because of yen hu ye Fapempong ese gina so bobra Ghana president ebesi so nyina hu Fapempong ese say Ghana be fa so ade ye ho oman biara ekuru biara abusua biara ahoto bebe mu na aduane wo fie sa pepepe se kasa wo ho atowa no wadidi ame sa se komodo afi wadidi ame wie no no ahwe ba bia do ti be dey beto and the first thing African president focus on mind is agriculture ye nuane no yen pe wo ye system ni mu banche ne ade ebu ne dua na fe
Woman baba beto bi na ye de abeton. Na se wo wote fie. Na wo ye adwuma bia na wo de sika nyina to aduane a ho beto. Na bida. Hwe adidi ebo kase ne bibia. Yes. Atade de oto ba ko a. Adan si a wasi awi. Bada bia wo bedidi. Na se wo didi. Na aduane na wo di ne bo odin a wo nye yeda. Nti say oman ne benya fapem agina so a bra ye be frase se ye bia ye banche ye mo ne ye buru no ye ho be frase se etoyin sika na ye pe no ye benya biwa. Wow. Afede e toso mienu abibifo wo nuru papa Isayare. Se ya adwene koso. Na sa nuru no ye frase se ye herbs no. Abrofo no hia bibi e fe no organic herbs. Organic food. African kwa na ade ba titru Ghana ba bia bedua banchi bia so de fertilizer begu aso so ebebo. Ba bia bedua bodie bia ebebo. Ba bia bedua buru bia ebebo. Enti se frase se ye koye natural niema na eye pure. Organic na abrofo no ba beto. Eza. Ye be frase se ye dibro. Na biri ya yenye sa ade na wo be ye budget a agese wo koji loan every IMF World Bank no so de odini sika gu wono se me na adwuma me ye ne se me ne oba ne oba da be ma ne oba ma da ntimi sika me be ma wa okurom no gisa woje eno tuma ase wonje ntum tena we Oma de se Kini Emmanuel yes ye hwie ne mranga gu ha ya no rensi ne na si ochena no na nkasa no rehwie no kwartrodo gu ho ba bia wiase na nyin adu ene ba bia bibiman yadu no sebe nom ne ntama no kwara wo furofura ho ntama no ne bere twam asem no kware mo ampanyen mo na mo kan se ye nto sebe abrabo Fapempong dwumade so ena mo aso ene mo anu anyina egu no yere dan ye ho ye ba ne akachi ne do so Eya o ma de hye ma munyina kwa babi o reba abrabo Fapempong dwumade so enne yensa kan Kini Emmanuel no kware ne onye obi asebe ope fame na mum babi abredun na ehia se fata se ye panechaw no tu ne ho si ho na nsema sebe ye pe hu ye party na so eho akoyon no ni onim no okani nyina ne ye nyina so ye de kwadwenwunim enye se ye retie keke ense obi ade tuanamon afidance se ense yetumi hu nsakrai obi abrabom se ne kin kan ya metie no anamon amede tuini mfaso abaso ni eno na ye be gina so akese ye wa bibiman ye retumpon wo no kwaretrodo mamba kin wadawroma se won awo mo franketenketen agu abibiri me ha nyina na ye pese eniama sebe mpanga duasa hawo yen wo akwanuasa horo so turi nyina sifie bibrim ha na fania opese mofra ye de tete won fewura wo ma anamon ben na obetu de medibe she mofra wo Ghana ha ni Ghana ni bia nsem ne se je ohudi se nyame amo okeke na wo bribia ye se wo ye de bo awiase na be de du sa abotai no menji ndi se wu aye kwhyew edidwen esoro ho sene asase yi so na se ye si wanimu no wantumi ammo ho ban wantumi anwen ho wantumi anye ne yi a wantumi amfa wo be da akoyi ne yi wo be da akofa asase ni si yanim enti Ghana ni ba biara en starting win asase no ba bi otene se den na me meye de aboa me ho na me de aboa daache me generations me wu na makwa den na me jato enti ese se we start sua eno achi no hunu se we ye honhom na honhom bi wo hanfo wani hu na nso etumi no onkasa na nya honhom baako mo bia nyimfiri na ni so se honhom baako pe na wo wiase a ese se obetumi aboa nipa da bi ahonhom bebiri wo nti wugina we ho kekempu de ama ye universities no omuntumi nya niam bebre ya honhomsem na ye nim no because science universities no about theory na ye good but practicals no from science to innovation e ho na e deep na no yamfa sa adwentra de ya mega ya bomasum wo yes me yere edeka me koya masie yi enye sa na ema no e free mind. Okay. I don't know about friend meditation.
Say ansa na benya da adwen no so endwen physically endwen de obi ade ayo na dwene daach no enye easy. I just say nya spiritual group of people be a teacher to say me say Emmanuel. They have certain helps a ono man no adwene fi wiase so. Na edwi so obeye bibi kese wo wiase. Me tie dem pese yare tutwa wo wiase. Ebetwa nso. Ebetwa. Na obiara wo tie me no follow me bia wonyale da. Yare opa na wo yare. Me nyare na me nyare so da. Okay, enti ayaresa eye one. Si nyina ebenya confidence wo yemu say adepa bia onipa bia ye bi da bia obibini nso betum aye atra eno ye two. Okay, if I want to ask. Na before then enye wo wiase. Inventions be. Ancient Egypt. Ancient Mali. The Dogons. Okay. Before Galileo, Obama satellite abana na dogon omunim the universe. The mystery stars. Omo dey no me read. Now, there are certain monuments, there are certain places all this history fact is there. Ancient Timbuktu. Bra Arabs be invade here. Sister the monument books manuscripts are hold one. Sister ni nyina akoe. Enena akodi ancient Egypt. Ethiopia. Kohwe there are certain dying buildings be a wo a 500 BC. It be a 10,000 years ago. Na blacks to me build sana. I tell you nyantra Bible ya kan here. Bible dey say na no Bible. Okay. King say ye kan eye ebibiman ya mamre ne ade kwakwesi ahemfo so ekwakwesi akonfo so ahemfo adwuma ene den sese bre ayi omi. Fapim. We are there. That's I am our who na ye me mobo se wo hene aje Yesu di na ofra no ho wo hene na bosom na woni fie ni de o se ye bosomfo de o se meti akonya tuntum so na wati ase akonya tuntum ya nkasa akonya fita. Yes. Black is what? Power. What white power da? Debida. Black day. Power. Black power. Na black power ni si ufie. Na waja ho akwatena Yesu nchen se okwo white power. Na wo fro ho wahene asabe. Wahene no ni mo wahene ne de. Wahene bi apetumi. Na wote akonya tuntum so. Na akonya fita si baabi a white power. Wo se mejai black power no. Ekofa white power nti wahene no wo be to me. Anu nti na hemfo etwitwa nsase ema dipa mienu miensa no because wonje ne hundi woni to me no enti ene anam sa no kure we wo nti ohene nim definitely say woni to me enti ohene betena so a oni police commander army commander oni o na mengo a fact the king wadawro man je say meti wase ya ahemfo na nkasa sese yehu Ghana dodo na nim won adwuma ene wonim tumi a wokura ne faso ohene ye nyankopon sia ne a wote atwa kase so se obe feed ne manfo feed ne emienu se aduane be bo man na yare to be de so they record this modern time ohene bi am present kanasa le juma o no nsase o no obeye fu so amane manfo obepa yare sabia esi amane manfo mumisa se ayemfo na dwene no ohene betumi atwitwa nsase nyina to ne ni baabi esi hospital ohene betumi atwa nsase nyina ne ni baabi kura to aduane market ni baabi e market o na wo bi da wadan se ti bebre ni nimo mamamre ene de oye denti na ye saa afie bia so a ye wo god of fertility nyame o hwe aduane so na ya ye baayira fa hye aduane afa hye ohene apenantwie na wayi apaye asese oduma nkoma nyankopon tweri ampon oba tampei wo manfo da wasio afie wa mansupato
ba yere ne aduane aba ye ku saa na ntwikese yi adeda wo ase nti moja ihwe agu a odomankoma ye da wase busasa ahemfo se na ye akwatena tan bompa Yesu ni no hena je so amen e de Yesu moja ri twetwe amen wo hene o ji saa de ba dia wonyira wo kwan no wo mo na ka se ukrom ure fi ukrom hena aben a na benti a yera wo dwaba ase na mpanimfo na nka hene na nka sakura na benti onim na benti a masem ni o se ya hwehwe tumi na tumi bia so ni wo se black power what white power da there say o black hole ye ni white hole ente black power na sa black power no any the stool na da ya do betina akonwa ne so no ya do tena so hwe ya do besi hene a ya do ani kire wo wia na empanimfo afa ensa ni yayi apaye odomankoma nyankopon ya busua wo ha nyinara ene nananom samanfo a mobaye ohena somasi abetena so ye de hie ye no na yaje atomu se mumra na momfa mutumi mehye ne mu na wondi yenso na se ye hia bibi a mafa ne so akasa akire yen wow enti ye de ne beka akonwan mumma tumi mumra ne mu no wonya nyim nyama odomankoma nyankopon okura bi ne bi ne de nani akire wo wia ne atwa odwan na gune na so se ba woni ye nyankopon wo hene woni ye nyankopon wo hene woni ye nyankopon wo hene woni ye nyankopon e hona pe na urade nyankopon tumi fi soro na be wura ne mu no atise nyame wo a wo ye nyame na wo kokoto sofo fia small boy we ah urade nyankopon Ghana sofo nya oh urade hu Ghana mobo wate enti ama ye nananom ni tumi because omonti ahenie na sese ohini bia ye nyankopon si anamu enti obeboa ye si ebe common ne ye na afei ye nyare to ohini wi a no wayi ni suma nkwa ahene se kofre konfo pani breme konfo wadwumanie bibi be o man ni mu a wona abeka kire me de manhunu no beyi masotire de mehunu nso meba ne ahye ho nyansa konfo pani so atena ho ama ohene se obeye the secret guide ama wono no man na koso kwasi broni se munya sa nkwasi asem na memfa de papa meremo Yesu momfa ala meremo obra odi ala bre ye odi sa ne ma bre afi nyame apoyen eyinti wo mo abrofo no de sa ne ma bre o mo de o mo nsumu na o mo hye o mo dem na o mo ye sa ne ma no na nke de na e ba so se yesi Queen Elizabeth wi ye de ne ba ne si so no ye de that stone ko ho bo tuntum ne bi ko ho the blast stone ko e twa ugwan munia ye wa ha ye hu mahu say ya twa pontifita ekotwa ma princess o se wan enti na say nyama na won we se nye no won kwa no practice no mo okay akonfo nso wadwuma ne den konfo ne de wo ho ne so man konfo ne wo ho se bo ohene ne ban se niema bi amfa wo hene so a na konfo no abeyi na sutire nana mehunu bibi se na wahu ana because wo konfo ne ko wo hene nani mu anya very careful na konfo no tumi na ohene ne tumi na bodumi kese no nti konfo bi akọ wo hene nani mu a osuro enso ne ahemfo sura konfo adentia akonya tuntum mapo omo nim na mamere abibi ma yira o kin ye resore so na mesra o memfa ba ko bi ntwam ya kasa ba libation 1 or 2 bi ade ba ko a na reincarnation ade me hwe videos mu a ebesi mitima me se me bi sa preko se ye ka reincarnation a ye fa ne se bi a menena bi a ofi me abusuam a menim ni din wewu ama ebi a ni soul no asan abam won awo no foforo mo ebi a akopu abusua foforom ebi a din ane nyina ye nim no ye ebi a enini kwaku enini enkwa akiri na mede meri yapai abosa kwaku enini ni din wo bra ebi a wakwa abam won asan awo no mo akopu abusua foforom mo okura din foforo a din na me boy kwaku enini no ebe ye adwuma na se den na wechi oh to say meter oh meter
connected to Akosomo. Yes, The Akosomo Dam no, bitter no tribute. Into a current na, if you find ever Akosomo River. Enti the Okano. Abusuano was spiritual center. Ewo the divine realm ho. Enti ona na wu okoho. By empanimfo betete center ho. Se waba reincarnation a ubo ne din a edin kwaku anim no de ba na da ho. Energy na ye fe no kwaku anim no ye god go no ye immortal ma. Okay. Wa first edin no. Enti bebre na ba omo fefa saa edin no na eba. Enti se wonya ya se bia ugu nsa afre no a wade srede na wo sre no enye particular say ana direct say wo nana no na wo na mum the power na e provide wo nana no be ya nwade no eno na wo frɛ ba that energy no wo nti wo frɛ ho ne kosi ti se nipa na bakora so it goes to the place na nana no free by energy no energy mo kid, you are a master teacher by all standards. I say e be sre na wo de phone number and wo social media handles asanga tugwa bi o and ba bi obi a hwehwe wo be hu. Me da say Fapempong me chia watifo odomankoman kan mu na bibi for my soro waka na yensua your knowledge na me say yesua ye bedu akiri me wo akwatia achembo bia ye ne ash from your opposite the herbal stone mature enim rings of the sun ya rebia oba ye beboa ye de nya say ye sosa no ye betu ase de ye ni hu aduru be ka che ye ni hu aduru na dodo na de no hu aduru ho my number is 0246 280831 0246 280831 0541 021643 and also for obenya me makasa na de ohia bia ya ma o ma de se ukọ YouTube nso a wo search Great Healer TV a nsema King Emmanuel waka fiti beye 2 years ni abanyina gu ho ukọhwe bia obenya nimde pi afi ukọ TikTok nso a Great Healer TV eno so obenya at the same time bibini ba ni nyina obenya King Emmanuel ne nkyerɛkyerɛ ene ne no kware trodo a bibifo yentumi nkwati ntumpon dai obenya ni nyina be free of charge mpanyin se sebe mpenga duasa anamon biara ekwa ekowie aboboa no nti yede nnadi ni besia medinga ne Fapempong achampong ema mu nyina mo ne hwɛ ema mo monitia ade shekin unkwaso